Infitiaseɛ no nkwamwa ne ho ɔdene de ahoɔhare dware firi n'agya nkwa nsuwa mu ɛkɔtɔɔ ne nakosua mu odi abosome nkron no ne na nsuwa ɛpae na opue sɛ abɔfra odi nanso a yɛbɛto ne dini yɛde nsuo asɔ ne tɛkyerɛma so wayɛ ɔdasani ɔbɛbɔ braba enti yɛde ne bɛnu nsuom abɔ no asu ahyɛ no dene wayɛ ɔtene nini ɔtene sɛ nsuo na onipa yi nyini mu nyinaa no ɔbɛnum nsuo na wayɛ ɔkra ɔte aseɛ nanso anɔpɛ ya ɔkɔmfoɔ mefa abɔnsua ɛkɔ asubɔntene ho sɛ mekɔ sɛ nsuo anom na mekoduru hɔ a asuo asɛe asuo ahono asuo ahwe adɛn ɔdasɛni adɛn wɔkyete yɛn ɔkɔmfoɔ mefa abɔnsua sɛ mekɔpɛ nsuo anoma mekɔya nsuo asɛe asuo ahono nsuo ahono ɔkɔmfoɔ mefa abɔnsua sɛ mekɔpɛ nsuo anoma mekɔya nsuo asɛe asuo ahono nsuo ahono nsuo asɛe nsuo ahono nsuo asɛe abasɛm yi kyerɛ sɛ onipa ɛte nsuo mu asase so nkyekyɛmu wɔha mu aduɔson ɛyɛ nsuo onipadua no nso so nsuo ɛna dɔɔso sɛ ɔwerɛ ho a sɛ wobɛte anisuo ɛno nso yɛ nsuo woyɛ adwumadene a wobɛte mfifire ɛno nso ɛyɛ nsuo na kyerɛ sɛ ɔdasani ɛda nsuo mu na ɔda nsuwa na afei adɛn na sika futuro nti yɛsɛ yɛ nsuo ɛwɔ abere a yɛdan nsuo ɛnyɛ nsuo mu na efiri baa. Go and ask your doctor when your mother's water broke. You came out of the water. Now then, ɛna ɔkɔmfoɔ mefa abɔnsuo akɔ asubɔntene ho sɛ mekɔsɛ nsuo anom a asuo asɛe
NSUO say NSUO hono Oh konfo me fa bonsia se me krope NSUO noma me koya NSUO say NSUO hono Ah konfo me fa bonsia se me krope NSUO noma me koya NSUO say me ko me ba me hua NSUO hono me ko me ba NSUO NSUO say me ko me ba NSUO me ko me ba me hua NSUO say me ko me ba NSUO hono me ko me ba me hua me ka me ko me ba NSUO say me ko na me ba NSUO say NSUO hono ooh oh ooh oh